Asrafo ensia ya wono mo ewa adwuma mu ana wo man asoma wo mo se won kogo so afomantam ni mu won nkoye adwuma no nyame pe ene di won hu afusane nkante sa de dipa bi eje won kwa efiri won sam kase no etoso Endro nyame amfefia enka asrafo enkono bia wodi wonjuma ewo goso ne wa hafomantem no mu nka obetimi etinana no mu ensiedo ne nyina ne se amanfo bi etufuma gudi bia enfa kwampa so eto edehye wono mu eso asrafo enkono ye kohu se amanfo bi etufuma gudi enfa kwampa so ebi so ewo broni krome no eben hwedim nam so ama wono mu ekobopie mu wo hono mu a ebra wodu wono mu esesa ahyen mienu onkofo mobile phones etuo ene enema hudu bia na wono mu edidi sansemoni nyina so wonom so saye wonom etwa eja edutumo winam so amatemamufa wonodo be sa hensia ebo anjo nsem yiso a wonom bopie mu ewo Hwidiem police station na asrafo yi ewo kose ebenyimfo enyi wonom emfama won no wondi wonjuma sansoso ena wona hyemie no a wasesa no wonhwe no mfa wona de ema wonom winam so ama abra posifo yi ampene so no omanfo wombu afui Toyota Hilux pickup and registration number eye AD7191-25 a eno eye 9 mosofo yi edia wonom say no sansan won windscreen wonomo epaipai ni nyina wabra regional police headquarters etin semwe no wonomo esma won mrantie ema okopie mu ewo Hwidiem se wonkonko boa wonomo mrantie no ntima adwebre emra bia honomo wenam so amase na mpanyifo hu se mebuni ebuefu panti no aposifo asrafo ena afi zongo hene wo Hwidiem Mohammed Bashiru wonomo nya akobrenkuruma wonomo ekasa kire omanfo yi se wonomo ma wombo ento wonomo eyem a enonam so ma ahyen mienu a asrafo yi esesa obia na wotu gudi enfa kwampasui wodi ehosafo edema ehyen ewura wenam so amazongo hene ho honomo enkasa ne hyen wodi ma empanyifo se wonomo emfa asrafo yi enkobie a obetumi abo ho ban yi na omanfo wombu afui ntumi ento emfanhye wonomo eso nenso ehyen ohene yidima se wonfansesa enkrofokui emebuna wombu afui enso esan kosese ahyen nyina botantia wonomo edeba yempo ntumi amfanni